bayiro hwanan no wo ndwom tum kakra wo wi a afi okonkro ni amesoma fo yam afi wa manemudo oti rabbi nensam ada brain amen. Just years na man kada on your sumpo. Just years na man asumi yanze. Just years na man kada on your sumpo. Just years asum Ntonton sum yanyara yansumo. Jna som ye ho na enkade onfa ho mo ma ye na ye tupru na ye dosu mafu nechir asum panazaba wa ba ye na brido mo ma ye na ye jenoze na so me free yame gana betum pana ofri yame so mafu yawo. Mumaya yina yenjenoze dos me free yame Gana betu pana ofri yame suma fo yawo Mese mo yina yenfejedi awon keka kro ya na nka wo mimpe josum yi Asompana waba yena bedo Mese muma yina yenfejedi awon keka kro ya na nka wo mimpe josum yi Asompana waba yena bedo ampala Muma yina yenjenoze nos me free yame Gana 08 Ana 0543 466 nos me free yame We are si betum pana ofri yame so mafo yawo Muma yina yenjenoze nos me free yame Ekumfuma betum pana ofri yame so mafo yawo Muma yina yenjenoze nos me free yame Gana betu pana ofri yame so mafo yawo Josum yizi Gana man osum yayanze Josum yizi na man kade on sumpo Josum yizi Gana man osum yayanze Josum yizi na man kade on sumpo Josum yihu Asum Ntonton sum yala yansumo Josum yihu na man kade on fa Moma yina yentuprum kum na yenjasu mafunechir Asum panozaba waba onya na bredo Moma yina yenjenonze na smefri nyame Gana betu mpana ofri nyame so mafo yawo Moma yina yenjenonze na smefri nyame Gana betu mpana ofri yame so mafo yawo Mese moma yina yenfejezi awon keka kro ya na nka bo mimpe josum yi palo sompana waba onya na bredo Mese moma yina yenfejezi awon keka kro ya na nka bo mimpe josum yi sompana waba onya na bredo palo moma yina yenjenonze no smefre yame Gana betu mpana ofri yame so mafo yawe Moma yina yenjenonze no smefre yame
wiase betum pana ofri ya meso mafo yawo momo ya na enje no nze no sme fri ya me ekumfima betum pana ofri ya meso mafo yawo momo ya na enje no nze no sme fri ya me Ghana betum pana ofri ya meso mafo yawo Wiase so mafono Rabbi yina manyan Komsha wa shefa ne hoina Rabbi mwa manyan Edwaka manyoina so Daya beba sem dewu Yaza trecha fo na wante asem nubi Nejeze fomba ewa de twa sem hu anamon Wiase so mafono Rabbi yina manyan Komsha wa shefa ne hoina Rabbi mwa manyan Edwaka manyoina so Daya beba sem dewu Yaza checha fo na wante asem nubi Nejeze fomba ewa de twa sem hu anamo Osande Israel fo Saudi fo Rabbi and Fama one Ozama Akan O Israel fo Saudi fo Rabbi and Fama one Ozama Akan ma Wiase so mafono Rabbi jina mahen Kwamsha wa shefa ne hoina Rabbi mwa mahen Edwaka mayoina so Daya beba sem dewu Yaza trecha fo na wante asem nubi Nejeze fomba awa de twa sem hu anamo Osande Israel fo Saudi fo Rabbi and Fama one Nazama Akan O Israel fo Saudi fo Rabbi and Fama one Nazama Akan man Rabbi yakase Rabbi yakase yo Kaswa branch mo franka ten kat mo de chiro kwe na no yura Rabbi yakase me yahwehwe wasomdwe Ntonton som esumi mu anai mo franka krambe na wo be pagya asumi da membere na emi na owo bia na Rabbi watun safran ti eyam na wo be yasumi ya da Rabbi ase no waye yamboa otedam amen da membere ye na ya da sedaka se ya da motumfo yankopan ona onye na medini ye onye na edini ye be se da mpempensu yi asede na nyem ya na da membere yokonkroni ya mesomafo ya waba da aboso yin Rabbi ahyehya ma no o de brehen ma maame nam papa nom da membere o te kan ya akoma iboto ye be gi akoma mu ni asra aboso yin Rabbi na o banyante ase akoma ne nsami o be ya de batase Rabbi yakase na ansa no konkroni ya mesomafo ya oba manum do akasa mesra do medon hwiri se u phone do me no boko afeso so manum do gina no na okrakasa masre yante kasa wanchanchan bebiara bejamezi na munyima ba ya adwan madam ase Rabbi yakase amen Sasuna anajubia sono tumi impaibwa ayaresani ojia wom ebekoso throughout the 7 days. Programming nina bekoso live ewo Ajinkwa TV ene radio Ajinkwa Ghana ewo YouTube.
Abusuafo Rabbi Ojibia afa shemre na suo Nyankopɔn afa hyena okwa unsanfa wo hawo no nsankofie no aso yenina ye babe bom abotwi akọ ekunfi otom ekunfi mantem ehọ na ende di echire wode ewrade fie bepo no atim ata embepo netifi na wose wobeba so asene nkuko nyina na amayaman nyina besane yo aba ho ewo oman ganem enti tumirika beje ho na imlefo enson dwumedi aye bedi no edebia ne emumfaso ewo ho ye hye afahye yase 28 March kopim 4th April 2024. Obeya mayan Elijah beya maye jendo. Obeya mayan Mesinya mesumafu beya maye jendo. Obeya mayan Elijah beya maye jendo. Obeya mayan mesumafu na wa yebida. Obeya mayan na wa yebida. Obeya mayan Rabbi Ekese ampa. Rabbi Ekese. Hey, any day when you know you me more Rabbi Samrani. Rabbi Ekese. Ekese ampa. Rabbi Ekese. Ekese ampa. Asomdwee. Amen. Rabbi Ekese ampa. Na domunti ena yeda so te ase. Eni jesam ene se wayi ne ba ne somafo yaw. Ewiase agenkwa se omra no megye awiye bremu. Asomdwee. Amen. Ene asa bibia edile ni nyina ne se ye twan panifo bi na aka ye nim se omo beba nsa na Messiah akasa. Nanso ne Rabbi beye bia ye fi se Rabbi pese empanifo no so meti nsam ne bi enti ene wo ma delay no eno nti mpanifo ne ba ye be wo mo so abetena se no mo abetie awieye mremu nsam ne bi eno nti no monka makoma ntom ye mpanifo no de omo ebeba na ne Rabbi beye bia nso no se ne ye nim no eye ebraso ese Nyankopon ne somafo yaw eye nyame somafo yaw Messiah oba na ode awieye bremu nsam no ebreyen bebre na ena ehweyen wa agenkwa TV obi ho onhwe ye da aha ya Asomdwee Ntonton som eno ntino tenase din ko YouTube agenkwa TV Ghana sanso ena Facebook ye agenkwa TV Ghana mpacha wo oko YouTube a edon na ewo ho no eye miaso emame ubia no wa share o share na the comment ne so ato aso se na ebe ya awieye mremu nsam no ebetimi akọ Ghana ene wiase afa na nyina sa braidie mesramo eya na echire ho no echire ho no mesramo sa Messiah kasa wachire ho dodo mesre kasa wachire ho too much enti mesrao bra penifo Messiah be kasa no fa wo phone no to silence mami mesrao eya na camera no ebe capture bi no na o chewing gum mesramo onkwa court enkwa chewing gum wo ho onkwa court ma wo phone embele ya be tese ya be find them enti me pa chow ya wo otumfo anim mama bibia enye pepepe mfa mayen yesramo Rabbi sorry gina ho a ho se otumfo no no wasoma ne banche otumfo no ne gina ho kasa no enti mama yemfa nidie ene ahobrase ene akomakro enti nyame somafo yaw ne yenso ye be yenhira Rabbi Ekese Ekese ampa Asomdwee kan Amen. na saka sinka Awurade Nyankopɔn a wasomtum kase aba ɔman mu dɛ ɔbɛda na ɔman na wayɛ nam so man. Great thanks be to the Most High God for sending such a great power into this nation to turn the nation into God worshiping nation. Ɔna mɛ homa bɔl kasa ɔwɔ ma ɔman nti na wɔn pɔn nti anoba. For his greatest mercies here for the nation that to fulfill his oldest promise. Ade Nyankopɔn nti na ne no kɔ sipi eja ade na do tumpo hallelujah. God is righteous and his words are unchangeable. God, the creator of all things, shall be done as your word says. Amen. Hallelujah.
ya kana amana badan ayenya masom ya ne kyerasini ome ayenya masom man oni ome ayimpa wo mina bomko waso nyameko a wogedeko won kyerkyereko damembiri wiase nara Israel ena onyi Saudi Arabia na waya nyamasom man Ghana kiamina ma ho na onya nyamasom man radi yankopon yi oman ebasisi ho da adosum begina oman ebasana mu da osuma awo oman ebasana mu ne wiase puina wo wurom asana wonya ahemra makọ ura chance moda Isaiah 19 verse 24. Isaiah chapter 19 verse number 24. Denemu na Israel bekuwa Mizraim onye Assyria ho otia ebasa aye inshirawa asase finfin usande dom erazi eshirahon de inshiran kame man Mizraim na mesano ejuma Assyria na meja pazi Israel amai ebasa ni Israel Mizraim na onye Assyria saya kwa woman wa na chasini saya waka Mizraim oni Saudi Arabia api Assyria oni akanafo adambri ogu asase a wopan Ghana nta yankopa na me basan oye Israel Maka na Ghana edemti dama sheshanetin Osman Moses adosum na woman mo be Israel echina osman konshe Muhammad mission asu yenkan amen adosum na woman panso alabam dama miri enda odechi ni yedumi apini yankopon no sum edugana ha asu yenkan hu amen apini yankopon no sum edugana mana mugumi na yankopon onyim ho hwe yankopon onyim ho hwe ntina fomotma mayer mabra bosse musuna san atamudo na owuntam so atamudo apini yankopon no som edugana ha dede min sijin pepira wo oman mu na apero onya asundwe na hoto tamaka asundwe na hoto a sara awa apomuzi na bibi no oriyen oyeye na musuna san ina fiodo na ehia da asemoda etwa ahemanan asora asibile gide twem na be yankopon no sumo ansana okronkoni nyame sumafo ya na so a wo kire yen suma nyame dia suma no se onfamra asase ne so no emu na o maye kasa wo mu ni nkirekire mu nyina e wo mu no na wodi kan kire yen se nyame asuma ne se ombedani Ghana na onye ne nyame summan o kire nyame summan na se oman ya nyame summan na ye oman nipa bu wo nyina omu kabom esum nyame baako na afensu omunhihye baako omamamwe baako sa oman no ene efra ne nyame summan konkon nyame summan fe oto aso no se nyame kan ni santi wayi oman miensa esi ho wa asase ne so amono ankasa ne ho se ode ne sum ebehye sa oman miensa ne na ne suma ode behye oman miensa ne mu ne na ye osuma adasama nyina omunwrem ansana omanya himan mu akọ odacha atemoda kokro ne nyame sumafo ya o kinkanfo ne kinkan sem no ewo Isaiah chapter 19 verse 24 emayen a wo kire mu se sa eho no na ebo oman miensa na oboade na nkasa yisi ho ma ne ho no sa quotation na ebubo oman ni ti Isaiah nguma na kinkan ye ne kire yen se oman ne ya Israel Mizraim na Assyria no kronkron ni nyame sumafo ya kire mu se Mizraim sanya nguma ne kan no eye Saudi Arabia na Assyria na nguma ne boye no so sa ambre no na doma ewo ho no eya kanfo enti sa kanfo ya nene omatu a omo abetena asase ya friend Ghana isoi enti se wo kirekire mu sa oman miensa na Isaiah boss na den de na ebeye Israel ebeye Mecca na Ghana osise ne nyankopon kan se wode ni sum be gina oman miensa ne munti wasuma Moses oman no sum na nguma na odi koma Israel fo
Sans no suma komsheni Muhammad nyamishira na asomdwe nka no ono so oma no som na ngoma na odi koma Arabia fo afei na Ghana fo yenso yemre aso krokron nyamisum afasa afei na nyamisum abepie wo man Ghana mu ose afei na nyamisum abepie wo man Ghana mu na esanse de ye wo mu ni nyina nyame nim ho hwe nti enchi na yegumu a ye de adwinsi yesum nyame nanso ye bre ohaw ni amane no owuntem na egu yesu yare na etete yen krokron nyamisum afasa afei na nyamisum abagana enti sesi ya na nyamisum abagana yi obi biara a wo hwe nim se opeso onya asomdwe na ahoto ewa asase su na owunso a onya ahima mu enko no gise ode ne ho beru nyamisum nim no krokron nyamisum afasa kire mu se asomdwe na ahoto a wo ka no eye nipa da bia da osori a owapomudin bibia oye na brabo mu nso ni nyina akosoma no se saa nipa no ono wa asomdwe na ahoto e wa asase ne so na saa nipa ya ohwehwe saa ade a kire kwan no gise odu hu berura asomdwe tuntun suma afe na nyame asoma ye ne sum krogi ya ode aba asase ne so a epie wo man gan na mu ansana unsa ka asomdwe na ahoto na afe so uwo echi no wanya hema mu akọ asomdwe amen. You watch Ntonton song. No one some crabby. Or pardon Ntonton song. That must mean a you now quite a power bass as a room. Amen. Dada makakawa mchechire ho asem osomo to kan ba asase do wole me Abraham oni da wozi wanyim wode bopom na ina nkwanshan wo hoda na ode achiri na Ntonton so ba ezi zepo a wo Yankopon ho yimdin na hode oyimdo ababa wonna ode achiri na so emri nyina no wose Danger, Amra woman. San Yesu ban, Aka, or the Mansa Yankopon, that white was so. Morning Yankopon, Opian, Bimras Asidu. And then why do you know about Israel? Amen. As my gentle to Mussolini. Dama Osumi, that's a young son of a woman. Ebe was Asidu. Na ewusu anya hema makọ Kronkoni nyame sumafo ya ose ene ogusu a wo kire yen asomdwe Ntonton hunsem osuma aba no ne din ne asomdwe Ntonton potoka samu ya beka se peace and exaltation religion Kronkoni nyame sumafo ya ose na osum yi ewo Israel fo nguma no mu se osum kese sei beba asase ne so na mom ebeba wewie yemrin na Israel fo no no mu hwe nim sankasa osum yi emra ewo omuman nim enti na mbra Yesu ba asase ne so no o ka kire na kire difo ne se so mu bompa ya o mu nsere ade emfri obu ade Nyankopon ne ho sadio na pede na omu ye no wosoro no embra asase ne so na omu so enye bi na omu hwe nim se ebeba omu ho na so entumi emba omu ho krokro ni nyame sumafo se esan so osum Yesu nti commission ni kire se ebeba ewawie yemri enu enene abebo azia anasa abepia asase so a efre na sonjwe tuntusum do krokro ni nyame sumafo ya ni kase mu ana ohye ye nyina se osum yi na se nipa ya nyanyansa na ye de ehu beremu a ya benya asomdwe ena ahoto ewasa aseneso Oma gana bada ho ache kakra wonya entwe apem naso Yankopon asem ni oso yimpa krotin ponyo menu mu a wewe obenya himma makọ ura chance moda
na bra aka mpanyimfo opiti tiwiase ase de wo ba na wosom yankopɔn wotontom yame da ma wosom yana na woyɛ bra obodu Central Africa na aka na wi na woyere wo som na okapa abosonsom wobodu aman mu edem nti da ma wosom o yankopɔn na chiwade mbota na abosom na wowom awoma na abroposo what na ba upon Christianity na eyin po na ya abosonsom sna kwamfo what no po that's what be ka ho echi ena enkremosma wodi nduri waso ba sara kremosum na oraban oyimpa oduri ya na po opitamare oraban na ban sra kasibi odanase obegina na eja una open eja number 1 no books go ho one them pepeyin oboduri eti the man kremosum yankopon anjentum kisikimpo anje Christianity ntum anje abosonsom ntum na the most na atna man ma ebesinde enti bring people won o man mo benya hema mako apini yankopon no so apini yankopon benya gane ya oya ahema ni mpa obo wo ya ahema no da chance moda apini yankopon be yi oni Asomdwee ntuntum so mi na kronkoni nyame somafo ya kire yo som ne mu nti na yebeto aso yi yesi ya hoho no abedu nti yebegya esima bakubi atum na oma abetena se na fe yato aso nti so hwe gate na nim ho a Santina eba no enya hoho a enne omunso aba omuba betie nsema nyame edi asoma isumani na odi aba no na ye kai ye hu se santin ye bayi ye potoka se mu ye beka se parliamentary candidate wo gina ma MPP ewo constituency ha ekunfi constituency ha ono eno ni dom etu santin a ene omo abepie ye mu yi na
TV Achinkwa kan ye ansana ya hoho mo aba no eremu no na ye kire no mu na ya to aso afri ho krokro no nyame sumafo a di kan kire yen asomdwe Ntonton sum ayo suma ye kese afri nyame ho na aba asase no so a wodi asuma wono seni osuma atetifo no din obo ye so wasuma Moses mo di osumbre Israel fo so wasuma komsheni Muhammad nyame hira na asomdwe nka no ono so di osum abre Arabia fo aye Mecca saa nso na nyame asuma ono nyame sumafo ya nso se onfa osum emre oman Ghana oman abakosam kire mu se oman miensa na nyame yisi ho a Israel ka ho Misraim no okire se no na Saudi Arabia na afi Assyria na Jerusalem ne kan ye no so osina ya kanfo saa kanfo yi nene omabetena oman Ghana mu yi no kire mu se enti na osum ko Israel because Saudi Arabia enti afi enedru oman Ghana yenso yesoa no kire mu se mra ye nananum free titi asase so wa Syria a omuba oman anyame di ahye omubo eye Ghana so no niama sesa kwan mu no so mbedru Ghana yi ka mfie kakra na yanya 1000 years wo Ghana krokro ni nyame sumafia se nanso nyame se okra bie ni ha wewu a obenya himamu akọ wadacha atem wada san niama ye nananum edisani ebedru Ghana asase so nti krokro ni nyame sumafia se na osum yi ewo ho titi osum yi nyame edi ama ye nananum nanso ombeyira no kwan mu ena omude bepie oman Ghana nti niama na ye wo mu nyina no na enye nyame ne kwan so ye nananum di omu yira kwan ne bedru ha na omude osum foforo bedru ye no ewo mu na brofo nso edi wo musum a ye friend Kristo sum ene ebeka ahoma a wo eno so ose enya ade anyame gitum eno akire omu oho a na krembosum so ebepie mu na krokro ne nyame sum afo ose embra krembo panyipa wodi sum eye krembosum no every soro ho a eye northern region sani aba ase ha no na okrokro ne nyame sum afo akire mu se odi bedru ase ha kra efren eja ose odi bedru ye no na kremboni panyi a odi krembosum na sani eba no na odi bansere abonase na cheso ono su enrodie na wom okrokro ni nyame sum afa so di sum no bedru ye ne na esum na adane enye de Saudi fo ne eye ne bi na abepie wo ye hoyi okrokro ni nyame sum afa so sumi na Ghana fo ye gumu a ye de titi ye mofra ye de titi ye nwa bepim ne enti de ye no asase su de ye no Ghana man mu nyina no nyame anim ho hye o si afe na nyame asuma ni sumani a odi nyame ni sum kronji a uwo mu a ubenya asumje na hoto afe wu so a ubenya ahima mu akon afe ana nyakopon edi asuma no a wodi abrɛ yɛn asumje nka ham amen etontom sum okita number esan saban tontom sum no ba yakopon mo bɔ ho ban bambo ono de kan api banya apomezi de bia so na wa apomezi mo tore bio abrabo yeye abrabira wan kasa de bobiran ora oyeye mamre kan nyina ya nhye a saba sumunu mu na se wa wugezi ne ya adwuma ora de wenyu mo toro anan musu na san obepi wo kra mo toro enum opana asodwe na mo toro esian onyi enje na ma oze ewie onye dachi ahiman ezi yi saba wala ze wenye wadi hu emugura me cheche mo ta na me ka kire mo asomdwe nka ho amen kronkron ni nyame sumafo ya no gusa wo kire mu no se nyame ne sum yi efre na asomdwe Ntonton sum osise ubemu a woniama eson a ese wa odi weni ehu nipa a ubemu no ese odi weni hu se sa niama eson yi eye adwuma wo abrabom osisa niama eson yi ye dikan ese unya bambo a esipi nyame ne mu bambo no kronkron ni nyame sumafo o kire mu a kire no
ase no ekire ese wunya apomudin abrebia apomudin na chese da bia da wo ahoɔden enye ne meha ɔkyena meha ase enye anu bia na mum apomudin afen so mosu ni osan ɔse eno de ensese wo hu ne kra wo abrabom na afen so ɔse wo osum ne mu a wode hu bewura osum ne mu a ese wo hu de friend enije krokro ni nyame suma fa se ese wo hu wei na afen so ese daachi atemoda unya ahima mu akɔ simiama eson ena se wode hu bewura osum ne mu a ese wo hu ese okrokro ni nyame suma fa se wei eye niama ese wa wudi weni hu so wode hu ra asogye tonton som ne mu a eti anam de yankopɔn no som onye ɔman ne mu nti nimpa wo nyinaa wo brɛ yɛbɛ pii ogu ɔso ahokyɛ ogu ɔso musu na ɛsɛn ogu ɔdo na awraho osonkosi na wɔ man no mu apini yankopɔn no som edu Ghana asomdwe nka ho amen na ma ɔtini Brian Yankopɔn ɔbɔ ne wiase ebibiman ɔnso ne ba krosin pomba mu da inse bibil man no so asan yɛ dem damo osmi na ma ebibiman nkabom ayɛ adwuma petete bedo ɔman mu mpɛfo wɔ yɛ African people, we na one more thing better. Then to the man come baba, na sa ye. Na sense wa ho. Them people can one pan sapan and boy only friend ni. Dan ba bro fi Europe fi. I want to na be man come aye da. Na be na so. Into the watch. That time for the one watch the cra. Asomdwe nka ho amen o se da tum no yɛ adwuma wɔ wiase nyo yɛ mpana no ana ma ekosuan ada me bɛ aboa esuan so no kwa dambe Europe fi akwanfo mma esuan wonse yi papa o yɛ akwanfo mma esuan obi ana no bosom wo nyina wo yɛ maame watapo ɔno wɔ de kyire Europe nkabom America owo akwanfo emramba esan ono was what they were na demo akwanfo yi ono wo share before do e bi what nsapan wo yim ze akosun ada akosun was ya baye ye na waya ya san ye da asumje kam amen api na bi na sa api na braso asumje Ntonton sumi Norma, Ghana, no ye Africa. Where to wire the monkey boom. Na Africa and Yadado, a few naba. Concroni, Yamis Mafia, no gusa, watcher and Sam Nemono, no children and say. Bra Yami, a bo, or bibi mine, a sea hono, or say Yami, and Sumani Sumani, Bakupo, MP, or bibi mine. Enti de yeye ne habia no enye nyame na sem ne mu ene yedi na osi nyame ne sum no na eniga so ohaw ne atete egu yeso obre ne amane hu egu yeso krokro ne nyame sumafo ya ose afei na nyame ne sum abepie ewo man Ghana na enam osum we so nti ena Ghana fo yebegi ye hu afrisa ne amane nyinem no si ebibi man na da ho nyina na nyame ansoma ne sumani ba kokura empie wom enti de yeye ni nyina no yese ye de ya adwen na yeye osi mpanifo bebre na abetwem kɔ ewo bibi man mu a omu eyese anka ombema bibi man na kan bom nanso omu ye ankosi hwe osi afei na tumi na nkasa asane asase ne so a tumi ni ne ehwe se bibiman ebetumi aka bom tumi ne bema bibiman aka bom na ayeye nso krokro ni nyame suma afia o kire mu no man hu se epenifo na ye
ɔmo de ɔmo adwen na ɔmo nimdeɛ ne de ɔmo asua na ɔmo de ɛyɛ sanka ɔmo bɛka bibiman abom nanso enye yie ɔsi tumi na ɛyɛ na adwuma na nyɛ sɛ masua adeɛ ɛnyɛ sɛ minim adeɛ ɔsi ɛno deɛ ɛntumi nyɛ hwee na tumi ne ɛna ɛyɛ na adwuma ɔsi saa na Europe asase no sɛ ne yɛhunu no na ɛyɛ kɔnfo mmaa eson ɛna ɔmo aka bom ebia ne bosom a ɔwɔ wei ɔkɔnfo mmaa eson yi ɛna ɔmo aka bom a ɔmo de ɔmo bosom ne ɔmo tumi a ɔmo wɔ no aka Europe asase ne nyinaa bom a ɛnɛ ɔmo abom no ɔsi saa nso na America ɛhɔ nso ɔkɔnfo mmarima eson ɛna ɔmo nso de ɛno ɛnkosi hwee ɔsi afei na tumi nyame ne tumi asane Africa man mu a ɛno na ɛbɛma Africa aka bom ma Africa ayɛyie. Asomdwee nka ho. Amen. Api wama yanka ye pi asem ɔban Ghana. Mpempo a wɔn ban mu amanyɛfo wɔpiri bia mobotuma na wɔyɛ na so na ɔre yeye asase a yɛnyere sesei tum ehwan no kita ɔman no mu ahɔn wɔka na ɔnyɛ yie na yie ɔka na ɔnyɛ yie wa ma bɛyɛ bi ɔnyɛ yie ɔsumi yɛ gyina de mutumi nyinaa befi asase do na afei ɔman ba ayɛ dɛ efrɛ asomdwee nka ho. Amen. The mutumi ameka nyinaa yɛ ɔbɔ nsɛm no tumi a ɔko tia aman na ɔgyefo biara nyi hɔ na ɔgyefo biara nyi hɔ obiara nyi hɔ tumi agye ho yɛrɛ nyame soma apoyɛ nti abira so dɛ mpo ɔman ne mu mpanyinfo no wɔgye nyame soma apoyɛ ɔtum ɔsan so wanyina ntoma a deɛ biara nyi hɔ tumi agye ma ayɛ o koko yeye aparapo kokwe won yanam yeye me sua da ma na sem bia yetum no ye djuma wasase ndo eda makana ha da Ghana po aparapo wokoto go kohwe nam omi kwa abija kohwe nam ensi opani bia ye man mo bi sira ten na da ma asem esie man mu kepo popi mo da ansa san anya hwe mo ta na oti no kwa wonye nam wom no mo ekotogwa na yanam kwa abija na yanam kwa na obi so asam ne bi sem kwa hwan ba yiwa no asomdwee nka ho. Amen. Kwa mpa na chi ono mpa oya bosun sori yin mpo na nko ba ye Central region ma na oba ye Central oba ye ne ye enti patraza ana ndure obo so ndure patraza ne ndure wora pomp bia yakoguro onkesi hu osada sunsun bwa na wa attack koko ye dura sen bia enwo woye epia aban amam koko ahaban baya 10 acres dos na hwema koko yo nso oya sunsun na wo koko no do wo hwera na ayin ore koko no so de tum na oya adwuma wasase de ha ye ma esu ade bia asomdwee nka ho. Amen. Apara bo kopa wo nyanam ya kopa se ma press ndam na akopom 70 miles amba mo bono woto akwa ahe apart mo woto akwa ahe odo ahe over 70 ba yede ana yes eyi na o kire yankopon so afa ba man mu dem mo sisi bi do large na bi do obotumi esa mem pepepẹ asomdwee nka ho. Amen. Osa ho Elijah pono ho wa asem na ma me bi pro ebrechi osa osoma pono wo da aye boko dodo na Elijah ba ye do no muslim emi mo do somba Elijah ko no ba wa ko osoma ba ento na ye ze se aso jan show no wa show yira ona yana so asomdwee nka ho. Amen. Ensi enami wo 70 miles yi na wo so egbo 20 miles mpe ba dey ni ma ba dey maka matsi asem bi amampanyi se boto opu no mu ma na ma ba no ya msro o ntimi yeye o sanda nam na wo fisu no wodwiro won hwe da manyi mizi esma sam ne
Obiasun no wo biasa wo bi pono mu na na ma obiasun wo bi pono mu wo gina 70% do na da nam na wo pono mu so oto so je 30% do Asomdwee nka ho Amen. na ye wo nsa oto adam nam na so wo ba gide nsuto oje ante do ezi short abota da ma efidu nam no ntombada sa da otoma nam wo ba ntum nina sign bi da bibia so man mu twa tete bi do na ma kwonfo wo hwe ya bibia ba na ohenen a wo from man kwonfo momra da ma din to yin yemem ha onye ye kurom ha na ye da ma asem yesi he na ono kwonfo mpona akwonfo na anpu wetu aka to na yo jira ya man bi insana na wa ye bi so a na din so agi ampa Asomdwee nka ho Amen. Man info na wo wahi what are they maka bra koro la bai e bibia wo fe koro na wo abrama agro na mo school na dako yimpa tu wo Roman school dan bi na cha himpa wo krom wo poje wo e ba sem na ese ye krom he ma me hu na me ka kire wi o ka pam pam bi wanzema wo ba wo de pete ya na wo de ye de maden wo da kuro ka sen kwan na wo de ko dwuna sem kuro sen aguna kwan na no ha wo da kuro su ka sen brase kwan no do ka asem ye so do ndi tum na ye nwa wasa asem do Kronkoni nyame somafo ya odikan kire yen se Africa anase bibiman no mpanifo se omode omadwen eka bom eka bibiman na bom nanso enyeye gise tumi nyame ni tumi a wasane no eno nkwan ne betumi agina so a yebema bibiman na ka bom no sise wagya bibiman na sem na wo ba onu ankasa ne fie bebia anyame soma ne bepie ye ne aye oman Ghana no se ye hwa ye man Ghana Krokroni nyame somafo so man ne mu ye wo mpanifo wo man ne mu oman ne mu mo hwe oman ne mu apotoka sam ye beka say the presidency and the government ruling in the nation. Krokroni nyame somafo no kire mu say sa mpanifo yi omu dan enomu edwin efa oman ne hu Krokroni nyame somafo say omu angi na ntum say onu oye nyame somani a wabepie wo oman Ghana mu a ya beya bibia nso enkosi hwi enyeye de yehuna ne yebehu no se yenhwe sane akoko entumi nso abapapa e Ghana yi eno osi eyetumi ena edi na adwuma fi se osi tumi baako eson ena aso Ghana mu a bibia Ghana bebia omma ho kwan ma ne nyeye to si enye yen fertilizer na se yendro a yedi kwa spray koko yi ena be ma na yeye osi yabeya so anyehwe enkosi hwe efrise nyame ne tumi anase Elijah no ono wo gina bia se wonka se koko no ensu enebesu osi se Ghana pese omunso bibi hwa omban no anase mpanifo ne ma no koko asase be 10 acres pe na eno no omufa hye ne nsa na omubehu se ampa tumi eye na adwuma wo Ghana Krokroni nyame somafo se yenhwe na farifo kopu ewo Ghana epuanu ha omunya nambia mfa mefie giso mutu aso kopiem ewo Togo ana Ivory Coast so se no osisa asem no so wa ha se farifo kopu agiso mu ko ba bi ti se Togo na Ivory Coast punim ansa no mwanya nam edi aba na opanyi ben ana watena se adwen hu se adan na pui se ne eti ya saa na eti etwem wo Ghana ase ha ko Ivory Coast ase ni Togo ase na emom ye ko de wo Ghana ase ha ye nyanam wom na ye ko Ivory Coast oni de ane ye nyanam ye ko Togo ho ye nyanam osi pani bia enju hu sa osi de nyame sie ni nyankopon si wakanam ni nyina kopuna si 70 miles ekwas ewo ensuo no mu ente se yen farifo no tu omuko no omu se omuko yinam a de omu betu no aboa no ombetu no endu baabia na chinam bia ba Krokroni nyame somafo se de ma enam no ewo punumu ma yenya bi edi befie no osi omu frisuru na egu asas egu punumu osi sa enam ma frisuru begu as egu ebegu punumu no agina na ma 70 so
na enama ewo nsuo no mu a omutu ewo nsuo no mu no ose eno no agina nam atete su enti sesia no yekopu na yenya nam emba na emom se de bua ma nam no free soro bagupu no mu no ye nsuo a eto no sesa nsuo no gise eto na agina nam 90 su ansana enama bagu nsuo no mu ma yenya bia bafie na san nsuo no so ento da osisa ne yehunu nsuo a etotototo yi endru sa no ma no kraite ebeto se ya ye de ni behunu se ya nanso enkosi aga nambia empie ewo punimu mayenya kroko ni nyame suma fa se gise Ghana man ni mpanifo agina tum se ampa nyame na asoma no aba man mu ansana saa ne mai nyina asesa no se ne nyina eda na di se bibi esi asase no so no kire nse okonfo anoche onu na oye konfo no mpo no onu kwa na odi ni tumi agina ye yenhwe se ne odi eye ma asantiman eti ende onu na oye konfo no okrokro no nyame sumafo senti se Ghana yanye ntum dia de yehu ya ene yebehu okrokro no nyame sumafo ono kire mu na ose tete no mpanifo a omu etiasi mpanifo a omu hwe oman so no se bibisi oman no mu a omu hwehwe oman konfo sa amre no mpo na ye okonfo a ose omu fra no edi ne ba na omu abebisa ne se de omu hu bida afei na okonfo na kire mpanifo ne se nana gise ye we anyway oyesa amane ne wie pe na afei asem no so etu etwa krokro ni nyame sumafo no krosi su no ohun bi wo ba bia yetete no ba bia onyi ye no ohun bi wo ho sa asem bi si sa ma mpanifo kofre mpanifo bi freeze ma baaye omu beye de omu beye a omu di anuma ne di ni pete esinsan nkwanta ne nyina so ansa na warura kro ni mu no se omu ye wie ya asem no etu etwa obi ahun bibiom enti se ne Ghana ya pese ye hu se Ghana nyame beda ne oman ya okrokro ne nyame sumafo se gise gini tum ne hu se tumi nyame ne tumi na asane asase so nya sa de ya be ye de ye nyina enkosi hwe osi na no tinsan bi na eye ne sere se oman panyin ne se nam enipu ne mu nti wo tupu ne mu na nam abam okrokro ne nyame sumafo se wasere afre se de bema na maba puni mu no enya nipa nim de ene bema enu aye ho na mum nyame ne tumi ne betumi aye ne sa na sane da bia da o ka se onu ofri Elijah no musunsun mu no de aba asase ne so nti ma me be frefre abrochi ma mu no ka kire ne se nyame sumafo so ofri Elijah ne sunsun na aba de ana se unu uhuju chen Elijah fo na ya kenkan mu hu sem wo kiro sem ne mu no na okrokro nyame sumafo so ma me na no ansi no kire ne se onu ode osum na aba na Elijah yeti na sem wo kiro sem ne mu no ba ye no no fo nsum bia ofa nyamesuma ma asase ne so enti nipa uya ade na ehyi na obetumi aka kire mu ana so oka kire mu se eja nhyi mu ana eja ahyi mu nyina nanso ono de odi nyamesum na aba enti na ono ne hoju sa no tokokoro nyamesuma ho se Ghana be ye a gise ye gi ono tum se nyame na asuma na aba na afa nyame ne tumi no abeso oman ne mu na aye oman ne yi amya yankopa na man wonsem wonde edu wonje edu mo obra da mo so akore wo man Ghana emu asotweko no bo fi bani yankopa na man Israel yankopa na man Maka wonde edu wo mo wonyo obi oye sunsunjuma wo aman mu na man da no si na abopakete so to pia wo tempo awana mara wakwara ho nsa na wakwato na pure water amara ba da ye obasa aba edu obato abedu obasa abedu onkesaga ya amanyapo otuma mo mana ye ha mo wonyi bia obaya on ye ye yere won ya do mo wonyi me no obaya na so on ye ye tanda biledu me yankopon oje na man amanya de agbansam ta agbansam nsam ya mara fo man no mu ya wa kwampuwom ya wa asafa wa ba kwanhye ni ayo manyima amara ba na yi jide da menda manyina pio man mu obi an yesunsun bebe obi an ye duru mo obi rebio na obo hunu yankopon ono ankasa na oyede oyede bibira asumdwen ka ho amen ensi da me miri yankopon no so afa ba o manyimu abayan shama mo bi ende edu mo bi anka je edu afa mo na brebio
Sir, Madam Natsuho, Pompono, why am what or Mamma, can you be a point where you score more? Not Anqua. Also, I wait now. And see, a baby whom man can say in pen. Crocroni, Yamis, Mafia, no Gusa, Watcher, and Sam Numuno. No, see, or Maya Yamisumane, yet Ramu, and Dindro, a womb. Now, my Ghana, and one a tahui, say ye Jindro, Eddie boy, a bro, see Ghana, Bay say, Abofra, water, pure water, or Quahumpo, or Womalam, or Cojindro, when the hot and son of Babaton means you. Toso bibiara wagana mbiano osoria onimbebia okwa koji nro aye tumia odi eba bebobra oso maye nyamesuma ye ntramu nya bibisa sa no di infatu huma ye se ne uko oman ti sa Israel eye nyamesuma uko oman ti sa Arabia aye nyamesuma no omunim sa nsunsum niama na ye no wagana yi omu enya bibisa ewo ho nanso Ghana de eno ane ye okrokro nyamesuma fa se Emra so say nyame ono ankasa ebegini man esi ho na yenye rodi e wo Ghana osinya saade ase saa ne ye de a ye beto aba 10 asesa mpanifo anase man panyifo 10 enso da bia da se ne ehu na ne ye behu osi mpanifo ne ba aban ne ba obeba ba ye de ono betumi aye osinya se omunye hwiu omu de omu ni ma na omu ye no na so enkosi ba bia ensisa hwi Osi oman mu pendifo bia ba aban ni ba obeba ba ye se ni onim nanso enkosi ba bia na nyamesuma fo se esan enrodi ni niama ye nti na enkosi ba bia no sisimre aso se ye begai enro ni di na nyame na nkasa wahye se wo beji oman na si ono wagi na si okrokro ni nyamesuma fo se si ana nyamesuma bepie wo oman mu anase nyame tumi asane aba oman ni mu no abaye ohye amagana ni bia se Yebeja enrodi, yebeja enro nechi di na fe yedi nyame ne sumni nyame na sem nechi. Roko ni nyame suma fa se malam ti ho anasa akomfuti ho na waye krado se obi mra ne nchen no onye sunsum nyama bi emfa mano na se wo wankwa anasa asofo amuma akwankyere yi oti ho otwen se obi mra na onye bibi mano na wankwa se waya na obi amma obegina humi obeja adwumadi na wo ye no enti okrokro ni nyamesuma fo se yen timamufo no na yenhwe ni yenja isa na mo na yetu ekosunsun sorry for ho ni malamfo ni akonfo ho no se yegaya omunso beja o modwumadi na fe osi embre na so se nyame eje ni man enti de enye se ye wo mu no se yegaya Asomdwee nka ho amen me kanda man obi ho on sas papa o my Ghana about 90% essence more water home. Yet to claim the baby could be a pot of pea. A car buying almost 10 billion, you mean 10 billion. Upon a career, upon my beer. By was my bassa, upper home. No matter what I out today, let you was scheduled once. I'm about on your day, about your day. Enter the merchants in fear. What do me? Be yet a man can talk. I didn't matter putting in the support. In the Bible of Moatom. Asomdwee come. amen Enter the memory. A radio coupon where one may mobile. Now about Poo and about the way and I can. The memory. So, similar to api amana basha se de oro panata poide we frem na nyimpa wo muso asha se o hwe ohunu to sa mo na nyimpa no wo bo sum no mun na sunsun a wo nyina ye de ofiwo mu akọ bia ekorma na mi ho akọ sopi ho ekonensi ho kaje adubi ye bibi na ora da wo ka wo nyina betu wo fi wo wo hunu nyimpa ogura da ya ohunu to ina mo amana ye o Kronkron nyamesuma fo se o ka se nro ni yedi echire bia no bi enti ase ye enti o chire ye mu yo kronkron nyamesuma fo so my Ghana ebe nipa 70% no mu wo man mu a 90% no mu wo man mu a o mu nyina sunsuma ware wo so my Ghana nipa 90%
ɛna ɔmo wɔ ɔman no mu a sunsum awareware yɛn ɛwɔ ɔman no mu ɔkronkron ne nyame somafo sɛ wenti sɛ aban ne ɛyɛ den a ɛnyɛ yɛ ɔsɛ yɛpɛ a aban ɔma obi biara 10 billion sɛ yɛngye ne yɛmfa nkɔyɛ adwuma obiara ɔwɔ ɔman no mu biara ɔma ne 10 billion sɛ ɔngye no ɔfa nkɔyɛ adwuma kronkron ne nyame somafo sɛ ne yɛde kɔ a bɛɛbu so mmiɛnsa ɔnsan frɛ obi biara sɛ dwuma no a wɔde ahyɛ yɛn sɛ sika wɔde ama yɛn sɛ yɛmfa yɛ adwuma no akɔsi sɛn ɔsi bebree sika bɛsa wɔ mu nsɛm a dwuma no kora anyɛ hwee wɔ mu okronkron ne nyame somafo ne nyinaa yɛ sunsumfi a ɛtete yɛn sunsumfi a ɛha yɛn firi sɛ ɛyɛ yɛn ankasa yɛn anam a yɛatu obi wakɔ edesifoɔ ne akɔmfoɔ ne malam yi mu hɔ akɔgye nnuro sɛ ɔde bɛbɔ bra ɔsi saa nnuro yi saa sunsumi na ɔmo awareware yɛn a ɔmo ɛtete abrabɔ kyɛ okronkron ne nyame somafo sɛ mmerɛ so sɛ nyankopɔn nankasa ɛbɛgye Ghana na ɔgye Ghana mmerɛ a ɔsi sɛ ɔsom ne gyina wɔ Ghana a Ghana fo ɛba ɔsom ne mu no na saa sunsum a yakɔ gyigyi a ɛtete yɛn ɛha yɛn na ɔmo ɛgyaa yɛn kronkron ne nyame somafo sɛ mmerɛ a yɛba mu no na saa sunsum yi ɛgyaa yɛn na ɛgyaa yɛn na afei Ghana man nankasa ɛho bɛtɔ no na wafa ne ntoma pa na wafra na dɔm a ɛwɔ Ghana ne mu anasɛ timamufoɔ no nso ɔmo ho ɛɛtɔ ɔmo firi sɛ saa sunsum a ɔmo ɛtete yɛn mu a ɔmo awareware yɛn na ɔmo ha yɛn no na ɔmo nyinaa ɛɛkɔ akyire ɔsɛ ɛba ne saa na afei yɛn no yɛn ho atɔ yɛ wɔ ɔman mu kronkron ne nyame somafo sɛ nyɛ saa deɛ a ɔbrɛ ne ama ne ho sɛ ne yɛhu yɛn saa ɛne yɛbɛkɔ so aho asomdwe nka ho afi adza owi asɛm nyinaa ka na ɔman Ghana wɔyɛ din wɔ wiase mɛ nyinaa mu ɔdze bodu mi bi a wɔde Ghana fo bɔkɔ keka ɔman na wɔyɛ sika fo no wɔde Ghana bɛkɔ keka mu bi obi tiri maka sɛ n'adwene yɛ adwuma ana nsɛsɛ mi na ɔyɛ dɛ ɔde te yɛ dɛ bi ɔyɛ adze ɔbɛyɛ hɔ ɔsan dɛ kɔnkɔn bi ɔtɔ dɛ baasa bɛɛ mu ɔsɛ na ɔbɛsi iyi na aborɔfo osire no iyi na aborɔfo osire ɔsɛ na kɔnkɔn bi nti aborɔfo wɔn nyim de ɔyɛ dɛ wɔn ahoɔden bɛyɛ dɛ ɔkɔpɔ ɛdɛm kɔnkɔn bi na ɔma Ghana ɔsi wɔnyɛ din kɛse wɔ wiase na wɔnyɛ sika wɔ wiase bi ebodu dɛ ama wɔn mo bosa na wɔde ayɛ ɔma no yie nti wɔn mo bosa nkɔyɛ sika obi ahɔ ne nyinaa fi kɔnkɔn bi na ebesɛ ɔma ha na yɛn hwɛm kakra kɔnkɔn bi odi kan ɔpɔ wɔ maka hwɛ maka si hwɛ sika ɔma no wɔwɔ maa mbɛ ama maka mpɔ de wɔde sika bi bɛga wɔn Ghana wɔ sɛ o wɔbɛyɛ kyɛ wɔn wɔbɛyɛ bi a wɔyɛ kyɛ wɔsi ebo otu bura bɛyɛ 50 a wɔde bɛkyɛ ho yɛ Ghana nko the whole Africa ɔmɛ bi a wɔkɛkyɛ wɔn ade eyi sika wɔtuma akyɛ sika na ofiri kaba nkama Amen. Quran chapter 3 verse number 96. The first house ever to be built as sanctuary for men was that at Mecca, a blessed place, a beacon for the nations. In it there are clear signs and the spots where Ibrahim stood. Whoever enters it is safe. Amen. Enti da Mecca be Dami Mecca asaban pan sapan mepi on nanyim. Ono wa mara boy escape Oscar wankan. Class okwa impact 2.5 2 million 500 okupe wo ka bado na obiara kura sa 1 million puro kitin simple a jobe yeska dam no beso ma Ghana osanda eyi yakase sinza wo maka entini bia yakase bible nakase wo didase okay Haggai 2:9 Haggai chapter 2 verse number 9. Ofi ne chichire anyimiyama no bosansen nkanu ze no dome raze na ose ne bie mu na mbama asomdwe ate owie da me bie mama asomdwe sana ewoska na eyara ihe asomdwe na mba oskenye kwa ansa odabrasen ba yesu do na yara benti na da
the Crumpor no boy, no way at this. Nti he was with you. And so one crop about some man for the Yaraba. All my man for what the boy, or what is Sufina, Pimpado. Now I feel or Rosa or man when you scare. As we can come. Amen. Concroning ya Miss Mafia, ye tini semia de all country and he say, the bebuama or my Ghana, aye no, and no, and I obey. Or concroning ya Miss Mafia said, no, and a concrombia and yami, Edia Bessie or my Ghana, mui, or si concrombia, send a debiada or tre, no, Yankuponsi, and fast a pine and banny fee, and as a pine and banny name. Auntie, or concroning ya Miss Mafia said, Kron biya abesi where potokasa mi abeka said the holy temple of God no osi way and the babema embrebi beso no ye de omaiga na din beka omaya omuwo sikapa wo wiase a omuye yenuanom ti sa Arabia for and Israel for ne ye de mbekwa akoka ho na afi omuhwehwe omaya owo sikapa wo wiase a ye bebo Ghana din bi osi kron biya yi na bema Ghana so agidin wo wiase nyina mo bia ti Ghana din papa okronkron nya mismo ba say we na ba bedi say dwumade ni nyina asene okan ye no osi amfa sapan enko nyankopon ni fie ana nyankopon nanim enti kronkron bia esi ho no de eye ma oman no okronkron nya mismo ba say eso enti yankan kinkan sam ni enti kronkron bia ebesi asase ne so de dwumade a odibre asase omo wa asase ne so no de odibre wom ti kinkan sam no wo Quran ne mu a openya okan ye ne kire en se kronkron bia edikan ebe pia asase so ye de wo meka aye friend Kaaba no na sa kronkron bia na nipa esi ho se esi ho ema wiase nyina na obi biara odi ne ho bukwa mu no ono na obenya nkwaje kronkron nyamisuma fo se sa na ti se Kaaba na esi ho e wo meka no na ama ene Saudi Arabia ye meka omu wo sika ma omu edi sika chiche aman bebrea na yedie ye su chen no anase okrokro bia bepie wo Ghana no su chen de wo meka no den ene ba be ye amagana krokro ni nyamisuma fa se hwa afie twem ko ye no na doma ekopie wo meka no no mo ye 2.5 million krokro ni nyamisuma fa se 2.5 ya omu ko ye na so bibiara mpo ekuta 100 cities se odi ko ho a yenhwe sika omani ebenya na we aye kronkron bia abesi ho esu chen de ko meka na se de wo meka no kronkron nyamisuma fa se we kronkron bia abesi ho ni hunsem enom kinkan ma yen wo hega no na o kire yen se osimbia yi eno bema asumdwe aba kronkron nyamisuma fa se nipa wo asumdwe na ye de ono owa pomudin abrenyina osise nipa wo sika se den owa abansiro be miensa na miensa ne su ho no da na so yare na koko obenumpo e di mana o hwa asa nipa owa asumdwe ana krokron nyamisuma fa sa nipa no oni asumdwe enti nyamese konkron bia to so miensa eno bema asumdwe aba nipa brabom krokron nyamisuma fa se eno na o ma ya ti ase konkron bia miensa ebesa nipa yare uba ho a ebesa yare afi obema wa brabo ayeye de wo hwehwe wa brabo mu no obema wa brabo akoenim krokron nyamisuma fo se niam bebre na krokron bia to so miensan ya abai ebe ye ewo nipa brabo mu na afi so odi sika abra oman no ema oman no abaye odifo ewo wiase nyina krokron nyamisuma fo se we na ye de krokron bia abesi ho ewo Ghana edi bre Ghana enti ese Ghana fo yenyintum na kronkron bia dwumadi a wodi abai NCP emaya osi ye hwe Saudi Arabia fo mu kronkron bia esi ho ni esanse edi sika bra wo munti ena omu no omu fa sika kra mbo Africa fo busan na se before omu fa mbo ye busian na de omu ya ni se omu di chayen sempo omu ba Ghana na omu se omu di sika bi ba na nye se omu di bebo ye busian na omu di be chayen no kronkron nyamiso se uni sika obede na wache sika krokro bia yi se Ghana fo ye gituma ebe peja oman ama oman na nya sika madachi yenso yabo edi se ye sika fo ewo wiase nyina asonje nka ho amen na nchira asene aboso yankopon rabi nankasa why na ho hwehwe nyina wiem oso man wo jo sumunu tumam sika bera wo ya pasha obanyan kwani mo papa mo ho papa mo man 50%. Let them see. I'm recording. I'm not being scared.
chinje bia yin kura konkron bia airport kan ho ono so ma na ba yin sika nti eyi mpo ntoye masab dem na oda mabira bira there bi amara mbaye oye ora ma asoma bira mabira nto ma emu mpanyipu na ora wo pe bibia o bia wo ye aban ko na aban ba edina meka onye da amina mo aban mu masam bi sa aya ho boda twa amanya sam kuti za oyi wo nyina wasam usanda aban obia baba na oda wusu ho akwa pupu baba obruso nso ya amanya kunyina wasam da wo hwe na konkron bia no ho dwumezin woti amra ya ebere ko enti da American American representative and paper na mbomu nhye da ho de tuma jana kwa ade bi da American na bo no ya ba akofo mu kura oh afi na ansem Ghana ho yere bi afi obia na adwuma ba ye bia orokwado afi emusuna san oh afi omanmu meyin pa omya oh wo ho ato nsuto otopa mbekwafo na ade bokoro so aparafo wonyanam wobra wonje osmintum na emi yakopon osmo ebi amaka esi anya aman mo pina wa asodi da woboa me yakopon osmo ejina odamase kronkoni nyame sumafua ni kyerɛkyerɛ odi ma yɛn ni nyina no ɔkyerɛ yɛ wo bi mu sɛ Ghana ɛyɛ akanfo ɛna be kyerɛ kro yi no se nyankopɔn wahyɛ yɛn nananom bɔhyɛ na afe na wapɔ sa wabɛ masa bɔhyɛ no abam ɛno ni kronkron bia wɔde abrɛ yɛn ni ɔsoma wɔde abrɛ yɛ yi ɔse kronkron bia yi na mmerɛ bi bɛso a ɛbɛma aborɔfo ɔmonimdeɛ akɔfɔm senia omusese omukuta wiase nyina no ebedubre bi no na omutumi ni nyina akofom ose kronkron bia yi na se holy temple in ene eba bedi sa adwuma no kronkron ni nyame sumafa se na wo ka kire ye no emreko nti odi ni kasa beba wiye no ka kire en se Ghana ebeyeye nanso nhihye wo ho ose se ye pese Ghana yeye nkwa de a ma ye ndwin se ye di amanyosem ene behwe ose ye nyina ye de ho agi amanyosem yi nkwa de ase ye nyina ye hu se ye nyina ya so di se ye behwe se osum yi ebegina ose efise konkon bia na abesi ho no ene de esi ha ensesa bebia esi na esi nanso amanyosem de ebi beko ebi beba na se ye nyina ye gitum ne ye hwe se konkon bia no entim ho na konkon bia no enye yedi a eno ene ba beboa oman no kokon ne yamismo fa se nanka ensese wonu na oba beboa ma oman na yeye onu na oba beboa nyame asoma ne se ombehwe na oman ne yeye no onu mom na ese ombre onko na afi onfa konko bia ne si ho na onye osum ne ye ansa na oman ne ede ne ho agim konko ne nyame soma fa se oman ne na so di se ohwe na de wo ha bia no onu se oye nyame sumani no wo kan na yaye no se nyame ede nhihye gu ho se afashe bia ebekoso wo kronkron bia ne nyamesum yi mu no de ebefiri mu aba bia yesika ebefiri mu aba bia ne onche mu mienu no fa emufa emfa ma oman no no amufa nye oman ni yi enti oman na so di se ombehwe na kronkron bia ni dwumadi a wodi aba no entim Ghana na enye yo kronkron ni nyamesum afa se da bia da oka kire ye se Ghana be ye na mbom nhihye wo ho nhihye wo ho no na o kire se ye pese ye hu se Ghana yare akofom owuntami owa ekoso omaimu akofom na afenso ye hu se bibia ye no ekoso omani mu agise oje osum na etum na se yanje osum na etum yanje na etum na ya adwen ye se emre bi beso ma ye hu se yare akofom nipa enwu bebre yare enso akofom ahokyira wo omani mu akofom a yanje osum na etum no okrokro ni nyame suma fa se na nye nyame ana wasoma no
ɔse mmara so sɛ Ghana mpanifo ne Ghana timamufo nyinaa gye ɔsom ne ntom ne yɛhwɛ na ɔsom ne engina na wei ɛna bɛboa ama ɔman ne ayɛyi na konkrobia na wɔn hyehyɛ kuredi aho me wiase me ni na ya Ghana nko na mu Ghana na abayɛ na headquarters ɔsa ɔman bi na ma nkoye sɛ ma Ghana ayɛyɛ ɔsa ɔman no mpanyinfo ehwan ya campaign pa wo bi parliament mrama enum na me ya bia wo ma genzi wo ya na ma ato ɔman ba sha asoro bi ɔsa ɔman na ɔman wɔ ko na mpo sɛ ɔman no kɔ wɔsika sɛ na wo to mpanyinfo na wɔn kan hyɛm dɛ ɔkona apa yɛ do yɛ bɛyɛ ndɛ ɛsɛ obegye sɛ dɛm na ɔkon abɔ adza yɛ nti ɔsɛ ɔnyɛ ɔman no na parliament mmeramba enum na mba ebi sɛ wɔn bɛgye sɛ ɔman dodowa wɔagye adza yɛ nti ɔno mpo Nyankopɔn bɔ ho ɔman no bɔ na wɔayɛ dɛ na wɔayɛ mmɔboa kakra adamas kronkron nyame somafo sɛ hyehyɛ ne bia wɔ kronkron bia no ho no wɔda ne de akyerɛ yɛn no na ɔse Nyankopɔn se sɛ ɔman bi ɛkɔ ɔhaw mu ɔman bi kɔ tetee mu na ɔmo pɛ sɛ saa ɔhaw ne atetee ne embrace wɔ ɔman no mu anaasɛ mfiri ɔman no mu a kronkron nyame somafo sɛ Nyankopɔn se ɔman no mu mpanifo a ɛyɛ parliament members so anaasɛ parliament na ankasa ntena ase na ɔmo nye nipa eson mɛma enum ɛna mmaa mmienu na ɔmo embra kronkron bia no ho a ɛyɛ holy temple no ho ɔmo ba na ɔmo gidi na ɔmo twa ho a ɔse ɔman no mu atete ne ɔhaw ne amane a epagya yɛ ne nyinaa esubetwa ɔse ba ne sa na Nyankopɔn ehu sɛ ɔman no dodoɔ na agye atum no firi sɛ parliament ayi saa dɔm na abade a na kyerɛ sɛ ɔman no mu mpanifo ɛna agye atum no sɛ ba ne sa Nyankopɔn bɛhu ɔman no mɔbɔ na afei wasiesie ɔman no sɛ saa nso na nhyehyɛ wɔ kronkron bia no ho sɛ ɔko bi esi wɔ ɔman mmienu ntem na baako mpo ɛna nya adwen sɛ ɔba kronkron bia no ho no wabɛto de nyame asoma na ɛyɛ nyame ne somafo ya ɔno de abetu n'anim sɛ sei na ɔko ya ba nti wɔn nya ne dan na afei ɔmo ɛsrɛ ne sɛ ɔko no etu etwa na ɔmo de gidie ɛna baayɛ a ɔno nyame somafo ya ɔno ɛbɛkasa ma ɔko no efiri hɔ ɔkronkron ne nyame somafo sɛ kronkron bi a aba nhyehyɛ a ɛwɔ ho ne ne nti sɛ na ɔkronkron ne nyame somafo a ɔka yɛ no man panimfoɔ a ɛyɛ parliament ɛna ɔkyerɛ sɛ parliamentary members no na sɛ parliament ne agitum na ɔman nipa mpanimfoɔ eson